Na medeo kwa santimantemo Kumasi Council of States abato no basabasa ya mane homne so ho amansanti ame kwadwo bimreku ma Abraham Jozo na edie ne si ye brebe no hyase Abraham Dasi si de wadi kan di atugana me na mamu nyina obia pani baako ama no akutuo mampani fu the Council of State no ebi na ene dey se oba mu asante mantem ha nipa person aduonum aduwatwi entia 80 eno na oba beto aba na nipa edu enyen mu baako na ebo be edu enyen mu ho na abato ni na eba na yie ya ne abato pa nipa na ohwe abato no so no ode ni nyina be na yie se okenkan na bra ofi enema ni nyina edi egu ho na oyi maafo na ene o mahyehyɛ nipa edu eniyenu ne bia no nipa edu eniyenu ne bia no de obia enyaye no na ekoka ho bi ma ene amotwe maafo obia enim biaye a wo mu efiri ede ebaaye ebeto hye wo mu so a na enya asamketua na edu saa de na akoye se wanko ya life ote ubia etimi egane ede prene nkwa na enipa kura obeka se enam no so a okofa otuma ko iba ye die obia enim sa enipa kura no sanse omo kire se bere a omo ehwe manu bu ha omo sort no timu se omo prem na nkansa boadu ayidu afọ ye agrika ndema hene wujira mu bi na ebere a ase omo omo sort na omo de manu nyina egu ho nwi no omo hu se ase ne die no apagya kosoro a emu ayidu no na amachu my vonu bia omoba ya utie from kakra mo chete dabi papa intengo efutu bi ka papa bi ma nkode ma omi ama ni bi nkuni enye fom na mapa ma bi akotu ebi amampanin John the man mahama fo amachu ma fo bi sine obi enim de enti omba e nenso wohwe atentito mbo nyina so bi sa adwuma bi na ake no saa na ekọ impempen de approach for aba ho ehwe ama se abato no ye besan atum pupro se ye besan fa ndi yesan se omo ba ye na nka tere nyina abutie bu no so a e ba saa no ahopepere ne amerika ene burika se de omo disruption nti no ta do na atete box no nse gu so videos ya ya bodo do na abo ama na papa ya empani boy omo so amakotu mampani fo asante mantem han abna ahana de ndie na wiye no akoda ne atwede ba besile nyankan ye ehu de wadi enkunim enkonto de miamu de mo atakakra na etwen kakra ansan makọ akọhwe ye asi ewo echi so ba asante mantem dia eni amatwoma gubi a obi ne de omutuye aba best the counting of the Council of State election or the course where was anti-mantem na besi ene so ye hunu se asumasi anaso bentin na ediomo ba ho amake forum ba na omu nyina hyehyɛ ade na efren kaka no obi face mask na ehwe wani nti no yentimi hu se asumasi bia na bentin bia me ma tentina wampa obi like man je kan bo se omu nya kan pumpi ho omo hang around ye twen se approach for be na asumbi ma be san se person de do na afei na adaka no so ogumo so ya papa ni na eti nim je mpanifo bi sig na ye edi apa de gusu atwe de bi sig bia na ma ya hwefo eni omaso ensi wo ho mate na obi ansa na obekọ no metiase a na che se asabato no ya manyosem dendenden oh se utietie efom de a sana sidi e wo kan de wususu no sana ya papoye sana papoye ewa ha but obi enim se ebia opanya odi enkunim no ana de ebia wo anya ni ntanam so ma ne ba ye de definde na afre na da ye yo ha ebia ye de aso tofom ebia kanya ehu ne se ne ma no kwa ni mu ni nti na ebia ma ta di nti ye ana se ebia ya de ebia ne nkofo pa na se wonda ye de a kwa mmerem ho na mpanifo mmerem ni ye nkasa ntiti pom no ene betimasi hu ja be ta wukem pa de a amanya wo kakra wum mate oben moni adwuma ya na wa hwe ho so ye amaye amansanchi ame kwadwo bi mreku isra 104.5 eno odi ne dwuma e wadom brands mu no ode ho amane abreye yi ye ni bedi akire mame ntwa be me ba de aka e wati e beto aso